Nyom aduanan nsia. Onyankopɔn yɛ yɛn dwanekɔbea ne ahoɔden. Ahohia mu boafo pa a wɔnya no nhunuyɛ. Enti sɛ asase ani dane butu, na mmepɔ tutu gu pobunu mu, na emu nsuo wuro na ehuru, na nasorɔkye ma mmepɔ wo so a, yɛre nsuro, asuo bi, ne mmom ma Onyankopɔn kuro anigye. Ɔsorosoro ni tenabea kronkron no, Onyankopɔn te mfimfini, ɛngo so, Onyankopɔn boa no anɔpahema, amaaman yɛ hoo, ahenni woso. Ɔma ne so ma asase nane, Asafo Awurade ne yɛn wɔ hɔ. Yakob Nyankopɔn ne yɛn abankɛseɛ. Mommra mɛhwɛ Awurade nnwuma, ɔsɛ yɛ ko a wama no aba asase soɔ. Ɔma akodie gyae kosi asase ano. Obubu tadua mu, na otwitwa pia mu asinasini. Ɔde ogya hye ntiase anam. Munya kom na monhu sɛ me ne Onyankopɔn. Wɔma me so amanaman mu, ɔma me so asase so. Asafo Awurade ne yɛn wɔ hɔ. Yakob Nyankopɔn ne yɛn abankɛseɛ.